column beer or no space and no drop of every. And was a time man grew ma or no me. It's almost that's all man of the go from Hanocho and Taco. I'm not good trap. What trust can't be at the dinner. I'm not many I will do so. I want to know. And with that, what the others of Pam they are doing. Say one near Kratzy where to be an Nkomo Diemono. I saw the one boys, if you want no Pentaman Yan and home. Now, young Kwaji way say no one to be one Nkomo Diemo pain. And now, nowhere, ni won't come on, say be a certain one your dinty. And there one sharp baby or Befabia obey be and the boys in the Bitaka, one can be sir. The patch of daddy. And you on come this up, mamma. And all cats as well, with all cats I may not have been the so on come this up, and you put one in the ground. I'll know anything more brown, will be no problem, but it's our As time my fancy and I was why. That's all you, but with us. When you're facing. When you're facing. Oh, ye the Ghana card. So now we say, now check it say when you're saying. $37. I was it this year we say 1, 2, 3 and away and a 2 to 37. And a wife a pow. And your man what also saying? Oh yeah, my stepson. Oh. Father ne there were free. Na ne ma me way. Mammy wo a man from. E ba ese na ne ma me esi fa asem. Any pa. But men are my dear chiri baby a yebeku bia men am denoko. Efa hospital honum ne ade no. Sanity. E wi ase areho. E wi ase areho. Nice guy. Cause Sompa TV ne so ne kohwe no. Ne Facebook Sompa TV Ghana and na Sompa 93.1 YouTube. Sompa TV abi je mama ne mra mu bi na ne won kasa. E ba obepe mu anu no. Mane menani mu mra. Ye friend na down for back boys de asemi say ye hwe na say bia ba na de na bade a ye be hwe kwan ya ye be fa so. Obata be wo ba ma na dru say na oseme kasa afa de mintimi nkasa bi all of a sudden 7 good months. Say 7 bad months. Hey, yan hwa na ne yonko ba ko ntwetwe nkomo na ono so yemisa no. Master de e bia na omopon adwuma ba bia nkwankwa ne befa no no won fa ho bi. E bia wo ka asem bibia na nsusuye bi. Ana se bia na nani da kwan se obeye bibi na bia akote afa so a. Se nya san so na bia ade ne ba na ba pese ye humo. Me do fon pa cha ma hi. Hello. Acha pom ti say. Nyankopon do de na akasa wo fom sa. Afra. Pejane kakrama na yente onkan ye why. Ora kwadwo oyanko no. One ne nanti ye di mfie be sen. Me na nanti be about 12 years. Na then the late son ya noche. Ebe fire na today na na body team from collaborate up till now. Oh. And I'm standing the chief. Next one in ball cross abo. We are different things than now for the also. Na den answer mo kasa mo ne mpanyimfo bi ya ma mo nya contract bi ana na contract bi. But then we see the boy the na ya jaibo. Say na ya. Ne nkomodie mo no eya ase na sitie. Ne nkomodie mo die. Say die ne kasamba. Dabi one nete ho na ne kasa ne bakama no. Answer boys
Juma musika sembi ne so kakra. And I say bia or baby what di or baby won komo bi dia kyerɛw sɛ bia kwan bɔne bi so sɛ bia bibi pese sinto no so befa we kwan bi so sɛ ya na. Okay. Na kwa mu nya ne sɛ owura de enyam ne na wo adwuma mu nsɛm de mentimi nka. But me ne wo fia me hu no bibi bɔne bia sa de what. Adwuma mu nsɛm de se bi sa akɔso bia nche. No yetete sɛ say sikasem bi wo adwuma me ba say tama no wentimi nkasa no se no mo nyina kasa bi a sika bi a ya wo adwuma e bi no na bi obi afa so akina aye no bi say sare but you kure wo bi me kasa metimi a kira na mebo Omo se sika bi ayira wo ho sana ne tie sem se no mo tususu bi sikasem ho sensem bebre bi nti no sana yetete economy side in the MCN can Jumera. Mesa friend and master. Because on any work Jumera with my children. Okay. Ma na our girlfriend and I saw why you. On any one yana gas kakraba ho. The moon's over. But Cecilia, we on our bar and Thomas and Jim Casimir. Now only only girl I don't know never. Because one Thomas some years, Cecilia because of the man. But over. Now some we see money na yonko phone kaya no. E dia na moto se bia mbetimi de aboa no. No clue me say say yena na ebo anoche stars na me ha ready me akwa tu kwan popo. Ewa bichi. Into no nyina ye ka ho bom gigi sika egua na the crata asem hospital bills scan and scan they were travel labs ya kuya ye boys ya na ya jijin kaka na ya da support na up to ene minimum ka say Yankopon sham na muko no ya framo sen Anoche Stars School Association. Kachre omo maka ni nyina se owura kwadwo da wo mase pa why so mpampa nyimfo nse da wo mase wo mo amode akono why patron so da mase that's ya de wo si ase no nti akire se hia why be from no patron. Your call has been put on hold. Be kwa koto hold ba bi adu no sa na wo se ko IBJ ya be sa friend master na mama ndi nkomomra sese yansa mama ndi nkomomra sese yansa na yanhwe Ow. Ewiase arewo. Se fie ni pawo. Sa abontin so ni pawo. Ene kan tete kura de yese eyi. Nya ubusuani ni obi a wuntimi enye no. Ena abontin so fo kura obi anim ni baabi akura timi eje ho contract. Na wono so twafa na we kura anadwuma na sembe kura ni. Ye de owo ye owura kwadwo kafro oba chance send in sunumu emu ya na baba waso no bia betena ase no no kura asem no kura gene sema me akwa abai na pom to saying ra kwadwo de ende kasa na wontimi nkasa nso ye kasa nso no obi ho po chechechecheche made dia agena to ho obi nso wo ho a ene ese ne me kotro ken ne ma ne mema mre yemu nsem ne ade e de be na awie tamfo mo wode maye Edi kan meda wase peace wa mama ya kwenya ne se me ne matie fo ye ntwetwe apomode ho nkomo meda fo pa wo tie me sabre mema wa ha na mama wa kwa aba Sompa 93.1 FM eso medi ene nana akosua yeboa sabre ya wo teme nken ya pomode ho nkomo twetwe bre na adru so enu ntime so be ka me ho ne atwetwe apomode ho enkomo ene adru amede bro eye TIMG time Herbal Mr. Dro efi baby ase Time Herbal Center ya suye said ya da meka no waduma kumenum na ha manko a ene kekese ani ne dia ya bibiduro kroje dia maw said ya trene ka ye no wasi ye ni aduaba ne mfa haban no ensa ya de ne sa ni nti doctor boru akwaye mutitinum na ne haban ne akakeka bo mu ye di dukroje dia bro ye si eye time all time eye TIMG meka no wajim so se afi malaria fever bia adani ziba ewe mu no
ebetu akọ edi amaye medofo pa edro ye edro bia eye pure natural and effective malaria surebre kokokokokoko se malaria besua oso eje sunsun so pi woni padua nim etiti ni padua ni padua no Ubora drugstore herbal shop pharmacy shop bia ebenwa edro a wo hia se obenu numbie no eye time herbal Mr. Dro esanse woduma to na wontimi enidie woje ho ba bia enje wo minimu ayekro wo ketre maso aye se bisi aduane no enye wode yesimia wani di atrema mienu miensa bi wo be ho na abonyina afno wo eba ne saa no aponi nyina to agu abonten eye saa yemiade na de ne ho abehenya mu wo yefunu betimi adwa wo saa na wo mnifa so na okoha sorry, wokoto na wujina edro ni ye TIMG time herbal Mr. Edro ye dia bro medofo pa mesra wada entina honum enye me yem wani beba oso ye de kese de abama afi osa ne ho kro ne ba eka kese na wo bo sika kitua bia yi ne for Bora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ebewo time herbal Mr. Edro ye dia bro yesi wuti ena ye wo ya wuti edwa wo say ga tipa ya besua wo so ama mu nyina ye dududu wusi utrasia no wani nyina epruso wani nyina ye se ko wani subri huniama si wontan huniama mienu ade ne sinifa so ye o se si bankum ya de na besua ni padua so malaria ya de besua ni padua so a eha na etete se ni padua enu ntina dan ne da brane wo hia se obenunom time herbal Mr. Edro ni bi wo bubbo bi rewura fantin ni ma esiesie ntin ni mutu ya de wa hodo asefri ni padua ni edema empani agebre empani atena se mede nana number no tuja edi amon se fe ye nana se wo frame a meje wo so me no beta oye de ne ho nyina ne apene pomasi bre eye 0244 417 669 0244 417 669 me no for part time herbal Mr. Edro eye bibidro krojen se me nua ba wo tie mesabre wo wo ensebuo mu ha ho eni dane ewo so wo bu wonsa wa yase wo je ho ba bia enje na ehonom ejo wo bu onum an bosu mi brebedru se ne omu ne nsa na ne yam de ne se hwim esanse eya ya na ofemu no eya na eya na areho wo bu onum wo bu ne nsa je se asupiti na ya je na to honum wo ne mpanie penkele sakese nyese betu yade na se na emom ebre ye ona se na emom na se o se bebu ne nsa bi masa benya yade fufa na se eha fufro biem edro ne ye TIMG time herbal Mr. Edro wonya bi na wono ma enso so yade so na emom etu yade na se kwakra emmabiem eye time herbal Mr. ena mekanfo ede amawo awo ena atie si uso wo ho epuse che wo je ho ba bia enje wo ho aye se she malaria yade medofo pa eya di wo kire se eni mobofra ni mu pani mesra wada eni die mu empepe ya wo timenkan pa na kira kwan na no mu bi eba bo wasiesie oni padua no ede ama ebe hye ni padua no yade ana sunsunso a etridi yade malaria kofa abrɛw ebe tu ase krakra edre mode ni dwumadi enti medofo pa yesi eye abusua nkyemfa eye kokromoti eye nsan ne ho emmopo eye duduo bribi ya mansan nkyemfa enu nti obi bia wo tie me wo betimi anom time herbal Mr. Edro ni bi ti se abofra woni emfie dumienu obata oma obanofo ena wopenfo mona muntimi nom time herbal Mr. Edro no ebi ye na yaka no yenkopa bi na ye nonom na se wuntimi enna hiama ni padua na se wuntimi na ukoto kete so wumni koto ha no wumna koto ha ade betina owedie no ayebasa wani asena tutom wani mu no eluki fresh time herbal Mr. Edro ye de abrawo se wonnamro so na mom ebede dawa ma watimi anya nakama ebeboa ma oni padua no anyini aye from ebeboa ma nkwamo na nya hoden ebeboa ma wumpoma ye den ebeboa am wopomoden no anya ne hontuma pa ede fra waposo wusisi wu chepe wu dompem woje ho ba bia enje ena wie yes ye kwei adwuma mu kro eno an se ye kwone e ba ye kukuru ne eteto ne esode ye dwane ne efa ha adwuma de brefo anwumle bedu e bekɔ fie no na ye honam nyina ye ya time herbal Mr. Edro e wo homa wo se penechira kwan na no bi se wonya bi na ononom se pe ebebo wasiesie ni padua no wo ho besisi wo ho so waposo begina ye wo dompem
wo be fine eye obi ani honom a wo beti e wo nipadua nim say ya wo na de wo ni nyina betu ayire fri honom e de ama wo ni nyina mu ani die mu koso ne fa yen number no eye 0244 417 669 0244 417 669 me do for part-time herbal mixture edro enye na e wo dwaman so wo pani do so po etua wo bora ashtown crowd dia yenye na esanse Danny Herbal Baseline Pharmacy Kolinak Herbal Misty Herbal ena Apidank wo benye bi e wo ho saso na Freddy Men's Herbal ye wo KO have May Pharmacy opposite KSTU ana K Pole K Engine Herbal ye wo Emrom Abidjan House PFA Pharmacy ye Waterford New Road ena Oswon's Chemist KJTR Race Cross edro wo hia so benu no mu bi ebebo esiesi oni padua etu malaria se krakra fi ni padua ni ma emabiem ebeji ni padua no se oba no wadi efie dumienu de ko betimi ano no mu bi na aboa no osukuru mu ne de eno ani TIMG time herbal mixture do mama ye no mu bi na afi malaria fever bia adani ziba ewo ye mu no entu nko emfa emaye me de number no etu dwade atwato fa ye ni ebeje wo so ye beboa amo apomode no enya ne ho ntoma pa e de efra eye 0244 417 669 0244 417 669 kayo sa time no eye TIMG midi ene nana akosua yeboa dase na ye behia makra Meda say mekasa me no won komo ye be call little king ho no akire your sports wate we ye be ko papa I'm telling you be the kola da o kan ye also betimi ye commentary papa we ya de o kwa ye chant free na fu ne ho ye that's right say ada commentary ye e si atama so ye ne ye ko e ban ye ye kwa homa no so biem ye ne master ni nkomo esanse ya tese sika sembi ma na ho mene so ye pese ye hu say the 21st clinic for kai ne hu course na ne hu de be ye master pacha me mo ha bia mo hene iri ne Sompa TV Sompa FM ya ne owura adamfo ba ko twetwe nkomo na ye pese ye duadua mu hu ba bi ade ni free ba na yetimi aboa no na o se onya ne nte ye se sika sembi ehu achinegie bi ma ne hono me so wo adwuma mu mpacha eye nokra na nokra se na sitie master mpacha ye tie opa Oh, okay. And then so I said, "There any track can be a yo." Master Matema, yanase. IBJ, baby, I don't know. Yan pa who phone be na yene one no twetwe nkomo ye pese hu baby a free buy say ye kasa what ye na yan one was up we say so de e was so owura kwadwo wa ba wotimi kasa kwan bi e befa so bia na e was onyankopon ba mu na nananom so ba mu bi e ma ne kasa no e was ye fa so ne ye bo an sanse no nti e na agya atiatia na mo achi a wode aba ase no na asam yire ye so wo Sompa Nkomo so a ye ne di phobia se eye yankasa nyame nipa ai obi se won ti ase say your friend pa odi for the pa child sana ni din de on kire ne ho so eba honhum a won so oye adwuma ne ni yo nyina ite say wasese from rantie so ni mu na nanim so no kura dane aye panyimu by force honhum e wo ho to me wo ho yankwa prophet pa ho eba honhum nsem eba to me die mu nsem eba se yankwa na yankwa gi nimde eni enhunumu enfri wonu mo dosokọ e wa honhum ensem a yentimi enyina kwanfan frim nyame nipa awie yamu aha odofo ohene rini na ho te sen pacho nyankopon adom ne ompai bonti no bibia e boko
ye betina si ne ho ye ne ye ne age kama so ye betina sie abrantie bi ese afra no wura kwadwo obo safua ka safua yi bi na be boso minsu nie ne papa de na ba ha se ne kasa te kokora wa bra na okasa kama wanya 37 years ya chese wa kasa se oba pekola le ne laye ne na wu nyina afa de mo wo ne kasa na ete ba fa fe kra de o kasa wote but onu ntime nkasa yesi ebese e ba wo nchen na ye bisa ensem se ne ya na etes ne tesi nso so a se ne sitie Ananse odi go bi to anamo bi anamo wo mutu ye no onyano a obeka na le bi ani be to awo se do mutu a o ko ya ba de sana eka adwen no dira ama amono aka eti owura je die anaka se ko ba bi ko no kasa na no tiria ela como a medida bata we bi obi anim o chata to abo obi amo modi o temole bi ama moto na obi ela so wi ama o ti ali a do na do do ya e do kuma no di share e ya ge ba mo pe e do so mi ti to ya o bi bibi nsikwa se wa hu baby a adekoro ni free bar obe nante sa we nya doctor ya I'm telling you for no chinka ni apacho ni hu okro ni okro ni kaka obi asante ba ho kana ya se o so boy say you should buy any session you take a session to na sa edi bona na ba edi yensro ya jiwu di fi se wo ye aye bi pain ayi obi kra se wo pono wo dunkwa on the say yi asem penipa so bi ababa wa bi ane na ho ye etum a ekuro pacha o ma ne wu prekope ma ne na no kola ne nyina sa bai ne nti no oso wa ahoyehia mu nti na menim se ne kula me ba beto wa adwuma mu a na wa frɛ be 1000 nti de me sorry a ye be kasa wada roma ye da se wo hye ye bo se onyankopon ti bibia besa ato na kwan bia ma brantie na kasa odi fo mpacho ya tie behwe wani me na asepa abusia odi fo pa ya papa ye ho ekwa awonyehia ohonhomo mu a yetimi ekwaje nanim adwenkyere ene enwo na ye ne no ekwatwetwe nkomo no ye frɛ no odi fo pa nkran no wo ade open ade frɛ e production line no ye de number be ma ba bia ni ho a wo de fa be yi wa boho na yenkwa ye nim no abusia ba Herbal Center sebra atonso agogo hospital na chi na wontime emu asebe ya anya de wanyina no mpe nkasa dia abubu africhi ni nyina da wonto fama bo mode na efre no esisa number we say so 0244 988004 na yanko 21st clinic the sciatica expert stroke na chewo na sciatica ya de no to ase tiri ye free sisi e tiwa besi unam no mo ho no ye massage wo na wana mesi so draw free bay obena ni mu nyina ye no me ya twetwe na fine acho wo pa wo fibroid ye behwe ne ye ama ya de bia 15 branches ni x-ray ena ye bie wode wani chemu ahwe overseas afa radio ho na won sabeka ye Dr. Yusuf Salifu wonne maba ne manjada ne mo wo ho a wonum edi juma fra 0540311311 safon pacho akra na wayira no pacho mo ne picture no wo ho pacho fato soma me na reho sembi nso so asi we kra so de wo ba no mo de amaye no wo de yi we say ni free soma me ansa we yo macho ma yan hwe fa ne to soma me hu ne de no we ye god owusu afriye fa ne to soma me hu ne de no god owusu afriye ya de a wa free fie o kire se be se bosome na wotwe me ensanie wo mu enhu no wada roma
se wohu akwada bi ya waira ototo nani ase waye wo ma so ma dwen hyeda nsisi so ne bia wanya mfinhia no edumiensa na charity mensa ne sister panyin ya wode asem yakwada prosifo a wabo akire dia baso mpese wonom ani atoto aka wonsem wani edakoto mogem chese akwada no da bia wo pie koba ene otimi kura kodi agro no waba na kroba dako ene se okoya wa mei na wo kire se obi a wo hu ne kire se ofro trotro bi ehyen bi na droba no mutimu a se take car ne bi omukwa hwe na kira kwan ya se afi droba ne so osi no so full line timpacho se free so full line potam ho ebu akwa mpota na se baabi edi kura pa wasafo fro car in fact ya se won fro car da tibia baabi a wakosi nani so time no oba akofo pacho mo nya yemoa na yensa enka eye guard owusu afriye na wonom efie awabu akwa tanoso wone ayi apia apenti apia menka university no na womu edi nhwe no boyfriend station nchen wope entimonye yadom na bibia entimi enkoye ne skin no anaso ye nipa ebeka so ye brown color anase ye enkola yibia wo ye tuntun so onye tuntum pa na ontimi nso nkasa ye pacho wonya akwadan ho mpopoyi a bomodin a pro station bi ebe wo no fa kwo anase obefre 0553 141 214 0553 141 214 and now 0542 043 472 0542 043 472 obi obeya adom amaye hu akwadai or 12 years or 13 years otis for ni bia no aboa ya mayensa aka no ye behwe na ase da bia wa kire bia no yetimi ede amamo abusia Sompa mpanyimfo ese yen kankyere yetiefo ne yahwefo nyina se ablabo ne yentena fa akomo no ye ba ye mogie efe soso amefo asedanka mo yeyimu aye mo ne yatea ne ye except isijefo a da bia mama ye mfidie sei enso enokora nso ye mfa nhye mu pi ne nyina ne se betena ha se num de adwuma mfie miensemu a na ye koi na esansa ablaboto da bia adane wom nintino ye dane ye ho efri yeso ame akoya nkasa ye kurom ehwea bebia 21st clinic wona sa dan ni mu asoro ho na ye kontino wada roma se opese won saka ye ya na ohwehwe ye kira kwan ya efri next week ekono se February 12 ene ye behwe dwumadi ase wo ho na watimi aba ho na bibia atimi akoye amaye na 21st clinic dan na ewo mu na no ehwo na ye wo se opese wo ne ye di nkomo won kitahode bia fa kwa ye kona bia opese wo ba wo wafom kwa na se bibia frɛ number 0272 660 721 and 0207 156 609 onyankopon sure ne wachitaye ya wode amayen efri brasom pai bebaze ewo Ghana mem hasenom na mame fa we se nto so da wood ba clinic sebra jo so krapa na wose ya wodro die ne ho ene wo awo emreyo wode da wood ointment ne capsules na ba wonya bi ebetimi aboa ama ya wase so atimi etu 0241 244012 Yankwa Ghana grows bebu no kopɛ dwumaye Diabe 0308 255 775 wakwanto ho nsem express group sefa bedan ewo asafuleba run about kumasiya waka watema isle gon takrade sinyane tamale ni bibie ni betimi afreno 0249 000448 en super papa Kangen alkaline water alkaline no womu enu twa esia mo so cholesterol be na no yen so esaya duro ye kan for the amaba wa mu junction tafu ni road and asabrema UGC and I will sabeka no 0241 449191 Kiti Herbal Center Dokutai oyade ese by infections and namusa ya dia hoto wasini nyina bedwane
afei wo saa ne wo brebo ho temachie ne ha nyina da asma ya dia na say ya dia for wani kire mu abu akwa asemase methodist asafo no ne opsiti hwa wone wabe methodist asafo no hwembo akodua senior high school no wone no ne di animo share 0246914717 editu mo bitters ne capsules ayem se yade na won se boye koye no ade de adro editu mo amala bese no enso beti wanum wani so obiri wonyina ye afiri ho tonic ne so eboa emma umoje de afuru sane ye no watimi abo wedema manka pop capsules so you na watimi agina mo na so 0599415191 na obo Herbal Medical Research Center adwatwedmenu ko wona stop wo na wontimi mu omoja ne ntini mu aya de sade yakopon de ache wo no eye stroke ana diabetes awo ho nsem eya wa hodo ya besua wo ode Herbal bitters ne preke powder no anemia moja wiedro ena afin so no yesisi yade ne ya wedro ema ne mema mre yom nkopa bi 0257472506 St. Andrew Senior High School Efrau 2024-2025 for no ope baby ama obako SH1 na modern hostel facilities are available modia awoni wedu bia se shama dun kono face hwia sanwe so nkran na mankesim ne mane 0244696911 na ya no rescan ne udiko da no mo amose Sompa TV no modie na tete kono patwe no nipa bedu ena me ya wo mo hwe rescan ne ya o mo sanya ye ntime sraw wa wontimi nya akopɛ wo mo rescan ne decoders ni bi o mo ye ho adwuma no no meye ma na wonso ye ne wonsum nya akatua P garlic P-Wac natural herbal limited wo se yade ahodo bia ni pedie ne mu de me so ye nitwi nya doa ya bia P garlic won betimi akwa wo me sro bo modin ya ba bi etu no to enro no 0248928824 na bibia akoye Mrs. Odro yankwa asem no de aba no but asedan kanya me pass obeba yensra be mu mami asem wo se ara ho pa se obewo eba kama se se de wo mse che kura na afoko bona ngasa no enye na djuma bi ona etifie edi ne ho adanse yeso ye din pa nko for craft na adwuma mu so no ne penny so edi ne ho adanse se ne ba ne kura de wo mu asettle na asem ba ko ne se me momu de ne me kan se ebetimi aye infection ana afem so ebetimi nso asan ye spiritual infection aspect no etirem brain no baby won ma ya ema ye kasa no infection timi ba na sa man ya wubo ni din sese ye kitima sa man no to be frank nyete bia me ye ne advert bi na dia ma no infection dia g entimi ehunu kitima otimi hu minim se ntia ya me kasa because me do be alcohol kidney any wafuaya juice no 9 2 days or the back clear and infection and spiritual aspect no so no bit me responsible na me wo teacher ni bi we the as far me kan no kurenti meka armed forces teacher ni oba wa wo ne ba na wone ne be ya kwakoda ene boy no watwem 50 years wo mo da sorry ya wo heye ni tinwu egu ni ti so nyina na yayi abese ni tinya abese honam sei ni kwabu bepem na ya me ne wo kasai abrante no bebe oya adwuma obi ani mo memo bepem na me ne wo kasai etinwu no emfu biem na kura ya o mu firi so Ghana ha sei eye kura ya sebesebi wo pedro pa eho na obenya no enso so no abrantie yiti wo mu di chiriye emfu biem bepem se enna mi ka sei obi a wose mebuo bia braso mpa se na me nsonsa ne kohwe woni so ade a wo ye adwuma e wo baabi agine sika waware awo ne ma a sese ya me so otwemu 50 years enu nti no abrantie de enya nwanwa
bibia betimi si anadwo obia enim enti say no ne make can say me na me suggest pa na pa nso abai enti pa de yenye nim say wa nyankopon yusu no e de na say ade bebre we ye nka ne tintintin bia enti oba ne be bia no ye be hu na mom no bia na ekwan bi so no ye de yenim o emrante de ye de yenim safo ho dwuma so no ya na ehu kakra obetimi obetimi diskakura aba be dada ana se ekwan bi so no na wo ye bibi dia ma wo bi no de kodi ensamone ye ne se ye bodua ya sa friends abrampa na mi boni dua me de na bushafo nyina eda se ne na no obi ye ne a ye koda ne ye book over 70 million what I say, and to obey your bodia, na a son, a Brian, and you know, a cocoa ye. Tine and Tino minimum years, would you for power, what jipping idiot? On Timia, Obeka, what jipping idiot, Papa, come to your mother. Now, why are dear so about my pa? Wouldn't you say, Yamena, and a bear, sir? Why are dear Radin come upon all the dear channel? We are going for a why be come on, my wife. You would give your mom pena, a drada emra, a drada a bar. The baby I would for pounds today. Some say be onye bukata. When you see kase me be jo 1 million. Obey me be bian so I come. When you me dance. My brother and some wiase. And some wiase o. Ke dan ke antuprum. My brother say oya wadwe say obehwe niema no tra anye tra sa. Papa bi frɛ me. O se ahonhom bi so etimi sori tia. E wo sa kwan no so enti omu na ato de man kasa ne mu oso osunwan kira enti se bre wom na se papa beba me fa number ma na yenkwa ma bre watia honhom sam ne de wo ho ye nyim firim bi bia timisi na bre watia he ade bi wo wiase yenka ntie nipa abrantie se de nipa bebre ka ana oye no sa obi anka so onye but eniema bi wo hodoma nipa wo num ko mu a abrotia esusuaso se bi timi ba so esusuaso se bi etim ba so me dese ne papa se onnim se de ni sute na ne master so kan se bia ba ku bi de otime nom abrotia wo di asem bi nye kura na ye twa bi de ya dance emantie ya wo mu num wi ni kokei mabrotia ko gina kaje tia ne tek na hwese de omusi pai no o manum wo mo ne nasi ama duru baby okasakre mapiem enti abraman obi esanity de beti opanigye enkomo bi amedidi wa akire no opanigye eye nkyere se wo obi a ye kane se enti betimi akoba se ade bi no wonnom efise me papa ka asem bi oso doctor ne frɛ no ana se adwuma wura na oso doctor ne frɛ no ebisa ne se onim die ne nom ana oso bia de otimi nom bi ne kwaso a bet mamitia ade bia no o hye kan ho emema na aba no mamitia ne maya aba no yensa o muti saa o beti ma hani pananim din eso na ade a waye no udi susu na nyeye eti mesrew ye kan ho mo de omo nuro ba nuro eni abrofuduru a ye di sa infection bia no o mebo en saa kwa no so event me ko base obi opanigye na yesi wo kwa akonu bia ba akopɛ na ma mitia bantima akwa akonu bia ba akopɛ e de na akopɛ bantima ho okopɛ de wo eye bantima ne mpotemu bia ba akopɛ ntimi ma ne nkɔtran bantima sa etima mitia de mesre ne se enipa hwe omu ye mfiri eniema basa ho usi forma se ya emema bia no num wi ne kokesa ama wo minim o kasakra ma e de na nipa agi ni wiase ade na nipa agi ye ka ni se nipa fi se ye ha ni ye ka se ba ni susu aso weso etimi de ba mamitia weso etimi de ba eti etu ya hofo a abeme na ne de abaho paso ba ye tufu a ye tufu ma nipa se mfiri ene ye boni bi ho onum se bia no den mamitia samba sa afra fransa enye magum egu yema na ye mudar enipa nom na efa minim mamitia na kana afri se de na mra mefa emeye wo etie betu di pafo so mo se samfiri sa kwa no na se honhom sam wom so a se de di for pa bam no ye hwe na no so o meboa sa kwa no so enti nipa ensesa efra brabo funu eni brabo a ensam fata ho mamitia abema panigye opanigye
Open je me ne now for all many margin numbers me mienu afre ene wo madi nkomo omu pie obi a memenda ene ne kwasi ada no omu pie eti ani je de ope eti ma mi tia bia sebi no akonum bibia ye nom enu su betim de aba ana na danfo wa akoso ka asem bi o se ebra sa sika asem no ye sa wantwi no abeme ye na awie se ko banum bibia ku no ho eti se bia eno so betimi akofo ha enu bi ana onomui ana kire no omunya bibi de ju ano na afi na akoka no so dia onim na se no so na nka omukọ akonfo anoche no nke beda ne ho adi se enti ye ne bi ne ye de ye mfato ho de kire nipa no enti ma mi tie be ka kire nipa nyina se dia ya abeme honhom betim aba ebetim dia aba ana eye physical no so ma mi tia enu so betim aba enti nipa hwe ye didie ye ye nantie ye ye didie ne ye nsu nom ene ye nsanom emema ne nom zambre watia anu ode dodo ensa ekum nipa ene nipa guso emema chese wo patane be bia empata okay mami tia ye tu nipa fo tu nipa fo no aka no kure wo ma kire no me yeso wontimi nkasa so otimi kasa anka be me depa na ka metwi na nim papa eti bama hwe abraba wo boye ebia no akonom bibi ya ye nom enu so betim de sa ne mo yaba mami tia me dance pi so ade mami opeja on so adaroma odifo pa eka asembi asemodifo pa ka ye ni se se wotina no ema na wotimi kasa ono obetimi a kire adekodi ya me ya se me papa ni makenkan ni abrampa eken na abrampa eken menene ya adwen pa men kasapi odifo abem na ye jani nyina e dia manyame papa jaka akoma to ye mwate nyame ya adomo a na se obawie mo odifo se edadwa de obeba ye nimde wotimi ye entime se men kasa ye nhwe na one oso ntentam na ye hu nsenkyerene a ebesole wo hasenum na ye wia ye bekasa why bibia be fa nyame nhira opa no mo ahoden wate eda se ewia se ehu o me ya so ntime nkenkanka e won sem bia ka ye betwere na nka ye de bisa no obetimi aye da bi ebia ane da bi enso eno so ntime nkan ya asem sebe ebusia na ma me Mrs Beatrice Oduro champo e kan asem bi sesi wasese infection senko ade a usai kiti ma ho a se wakoto ho atwene me so me sekata chobe ma breso me sinimpon onyankopon koso afa ne kransie ne breso papa ba fia ha obi anu wanya sam yade na fusetie nie bepaye ni ne nasi apagya sei na ono kra de o ma no 2 weeks na 2 weeks no 2 days papa na ru anu obi a wontimi ni na fura ho na wontimi no nso kora no ofre se de wotimi okasa kro no ane kasaye ne papa omode ne ba ne nuamo man kasa ono ne kasaye na yeso omla me yenhwe na watwe so ba na fu ni nyina hira basa ne nase ni nyina hira basa kiti mansa no eno tirefo ne kire mu abua kwa methodist asafo no ho enche ho pe tk trembo akodua senior high school no opposite wa no wokọ na kwaje adrom ye ne twetwe nkomo simedu so na ye nto adwumadie no so na asem chenche esan edechire papa mpacho me mo akwa aba na madam pacho ho na mo te say yankopon adumo ye du ho adanse aye mfere aso ye sen ne seti awie de na wode ma ye tiefo ne yahwefo okay kitima ya ba center de ya bompa ye wie no de be kan ne se ye de mre bia ye ba infection asem ne di kaka aya na nipa mebiri ka se na kitima ya ba center ale ono nko na won infection duro betima ka chiro se infection de ebi na na woka no opa omra meto nchi akura wo nim ma meto kura wo me nko amanim evi se yedi kaya ka chiro se infection no ho asem de opa mayemfa kwalebu hospital ni nyina amaw na doctor ni ipani nyina mfa mo ho nto evi se yedi kaya ka se yemoa kitima ba center nko na oba ni aka chiro se infection no yesade wo
yale bia ye muamua bia say fast infection hepatitis ana say wa na say secretions ana say yale bia ye muasem de me pacho o de bakitima Herbal Center aso ya ye kwa na betima ma oduru ama wanom ama mo na wu afri umodja ni mu abrawa nkasa nipa na wodate ase enti na ye ka cho say ye woni pa bebre wo hono ma o mo yankura ya wo mo ye de yale na na wo mo o ma me no papa ye say bia o mo niska o but o mo nya yale na na oduru enti o mo de awo nkura na ma sa nkura na o mo ba ye no oni be ma nhiada na so no infection ne no ma kutia no ano odin ya hwe se be ma pa ya wo no be ma katechi wa bo na bra bo nya ne bibia me se ne be ma epie ba ye na nsa infection nti o hene yire ne be ma ne ketewa bi o ati sei ontimi mfa ne oba na ada na yire ho sem na de otimi susu nya akese no so a on de low spend count eno na mre bia me ka chro se eno na me ka chro se mre bia low spend count no se unya sa low spend count na na oba nyinsen a ada ye se o form iba no enam se yale ni ti na kwa no nyina entumanhia pe ntubo se wa na akora no ana se ye fon na sei dia antumanhia nso no ubo se na akwa no nyina nse no anhia nti no dia ehu kura ne se bia wa wo akora na beto na nso na ne yem no ma na entumanhia ye ka we na ye manfo nwanwa be se otwu mu ta akora no obewu wa hwe abewu du sa akora no mu nyina abewu ahwe abeka se odi awo mawu enso na ye sa infection no eno na se wa hwe na se otira ya obeka chiro obi se oko hospital medical ka chiro se yale na nya hospital yale o oko hospital mfie dukura na emuwa no ba kokura ni obewu na oko hospital no bo se na emuwa no afa no mu pia ko widiem na no na wa hwe ya obeduru ba bi no oti wa bo se o memem je pepepepe obo tiweni na obe mana fun akakitu bi wan hwe abeka chiro se oko obi ho na se ana se obi afro se bra na memfa hama ana yaduro bi mfa be ma no abra betima ye kese abra sa yale no wo mu no etumi si wo wiase da odo be ma no kitu sa na be kwa obeba etimi sirawo tutu America bra kitima Herbal Center yenko na ebetima mo oduro a me se ebetima kum mo ni nyina afiri honom infection ye yale a ohine yire infection yale no wonti se doctor bia ka chiro se akum ni pada e wo wiase na ono infection na dwuma wo ye ne se yale bia otimi koka ho na infection yale otimi koka ho a hu pa oxa so oxa ye ona infection esa koka ho se kim obanu mo sa duro wo wiase nyina enkoda na se okidi so se moy omugura wo yam na se kakrakra okoduru kidi ho a me pacho wo bewi ho a obekọ doctor be ka jiro se okidi na se enti kopevu fro se wo ye jifu okra na kopevu fro na se doctor ne de be sha kidi dada no wonyi mfiri o odi be o mebe na se ono de mu na se onim se o jifiri ho no ma emoa no be sa ba mu no ho ubo wo se sa infection kura ya obetima mansu akogina okidi ho wan hwe akọ hospital be ka jiro se obetwe wo twenso na se buru so ada na abewu etimesiraw se infection ye yale a ne hu pa magajiro se obetima akotena akotodwe amanfo akotodwe a ha o munyina infection obo se no akowura wo na ase no tunkosu egu wa mepacho wan hwa wo na ase wo chempaboa obeka chempaboa kra nhwo sa yale ya meka ho ase mu o pa fa chini ba bia se wo na ye se na se o de ko na se timi ye ya be ka kira mikitima Herbal Center se meboa mepacho wan hwa na se wo wura utirima obi anka nche o se infection amani pa bodamda na so infection mani pa bodamda bia because we utirima wa hwe abekọ doctor bega so woni no glaucoma but na ye sa infection na infection timi manipa ho so wo hu se nipa ho ohine nipa ho timi ewuro kopim ne nase ne hu ba bia wuro infection timi manipa ho nam ebetima ye pompo ase na widie nyina kosi 3 bi wo ho na batwe ho ne to ho me pa cho infection otimi okotna obi anya sankuto obi wa ne minim ana no obi ba wote o muti yikoko na sinu minum na mso nka be chini saa ko mso bewu o ti ase obi anu se yetimi ye krololololo a wo hwekura na wo hwe onidi atoso infection no ono yale bi otimi ko o ya butu otimi ne yale bi atena enti so wan hwe ya na infection okotena na ase na sa ho hye ne kan na se nyame bua na se wo koduru malam bi asebe the 3 more dinner na ofu abojisa obeka kira so wo so wakoko no na eyewo sika obeje wo no eni hama tuntum bi odi be twale wo widie mo no wa hwa wo kra wo ka say yi emfa ye man ntu enti misrawo tutu America na bra kitima Herbal Center ye wo kumase abuakwa Methodist Church so wo duro na se wo
when you want to turn to your number here 0246 0246 91 91 47 47 17 0246 0246 91 91 47 17 ɛno nti meka kyerɛ sɛ tutu amerika na bra kitima Herbal Center na ɔhene yere yɛka ne saa no ɛnya no nko a ne yɛyɛ o yɛka kyerɛ sɛ hepatitis deɛ ɛmmerɛ bia mebaa me sɛ anipa mmara no ɔmomato nkyia sɛ me se metumi tu hepatitis ase sɛ bia wotu kwan anaa sɛ wokɔyɛ adwuma bi anaa polisi bi na yɛpɛ ne ntam ɛmfa nkɔtenatena yɛ amɔ hɔ ɔde n'anum dwa kɛkɛ me sɛ obi atumi akɔtena baabi saa bɛɛbo so memiɛnsa obi okra na okaso oba kitima Herbal Center o just ya de no call hospital ko twene yam ensuo na ansa na yatimi de na to ade mu de aba ano ma ye hia no ho na ano dene mesira e ma de ni nuru sa aduru sa nso a wo betimi de aba maka kire say hepatitis de onya de beduru kitima Herbal Center ye tuase ye ade ama bra bi wo igoso o si mre bia memoni din na ni din no mi rafi ono kura wasite ma send sika sa de aba be cheme enti misraw obi ti wono ka kire say hepatitis eni adura ka kire say me de obi aya ma enya aduru enti no kitima Herbal Center sa wo so wo sa aduru ni bia me se me ba beto I bet sa me ba na sa me to bet na me nya me fa osika mo let ya sia mo your number no is 0246 0246 91 91 47 47 17 0539 70 68 81 ya kan isa no maka kiro se suloku ye yare bia wa hwe ya emre bia obi abetima ba besa suloku yare efi so oba na se wo ho no na se wode nsa kan na otimi bubo nkotoje kuko mpedi ko fi a so wasa suloku yare bia kitima Herbal Center ya na ebetima mo odura ebetima wurawura wontiri mu ama won nsa no a wontimi moamoa no ebi kura ye krachi ni wontimi ntwere wonanso nyina moamoa ya so ho ato na de wakotra fi na busu afo sa abon ho ka bia kitima Herbal Center ba bia moja ni bia no ya de be ma na ohene yire enam se moja ni wonti no ya de aduro no ma wa mo na ewura wo widie mu no ubeti se ya wo pa na so nya wura na moja ni dia furusa ne ko ba wia me pa che wonya wa ho adina no sa nso na me ka kiro se HIV fo no ene wo mo papa na se HIV aduro no se de ma wo wie wo bo se mo no afi no mo ba widie no mu obi okra wotimi tu amerika no obi amerika kikikiki se onti ase efi se mo no na wo widie ma wo mu wusa no enti wo de ane se wo beba wo ba ba aduro no na se wo ba aduro no bia wo bo sampa mo na wo widie mu no o mu nyina ewu afi ho no ama wo so no 0246 914717 0246 Bacho papa no solin free many mo simi na man anymore 0246 914717 kiti manono ko ne kwaje edronana wadaro mabe ne wa mami se sie mami wadaro matna sema me ya montina sema me na bibini Toma Plus Herbal no edro ya wode aba ya ochrese ya frumukro osa no stomach osa no sebiti septic osa gastric osa na se duodenal osa no etu ni nyina se chemical shop biemu ebuso ewo ho ene over the counter shop ni mu wholesale ni retail sabeka bi 0541 337810 na enum grow farm ojedro na hihye wo awon so wakese wo dua so no bibia ntimi nkoye emfa emma Fred doctor ene ni enkomo pebie to aton 0244 596532 na ntimi mo oba pampa cho me mo akwaba ya ena papa mami apom ti sen de bedia no no ewie we did the same FM mama mama free na bae me free I boase amanchem ukwa sorry ana se ukokremu ana unkwa sorry bia me kwa sorry pacho na fa bible ne man mami na kafra peja kosro ne kan we di mechi me kasa me no abodin di ahye ho me mama maba Sompa Nkomo sui maba Sompa dwumadi esui me shebo se dia me beka nyina eye no krenko a kontompo nim nti Awurade boa me ko oda
Mame, Ediabe Natoa, wo free Obuase ton aba bedru Sompa Nkomo, ya bedwafo ne ye tiefo ne ahwefo nche na awie. Ma, your friend say, the atom say, na na misa, na me sister befa me ko akra. Kasa kese kakra. Na wo sha no wadi mfie be sen. Na me wo 2 12. Okay. Eno befa me ko akra. Ena me wo ho saa, your friend say me sonsom wo mo saa. Ena me sonsom wo mo saa na your friend say manyini. Ena me fa be ma. Me fa be ma na your friend say menete. Na your friend say me nyamuye. Me nyamu 2 months. Nya botre e ma pressure bi amfa. Asam ne se na esitie no wa na akomu. Nya botre te se de wo ne unu edi nkomo no. Etiefo no nyina nso ye wo nuanom. Na ye ntie wo ye nti. Ma pressure bi amfa. Why? Nti wo kofa be ma na be ma ne your friend say no no so kora no ote hin. Your friend no same. Okay. Enti your friend say honum na me nyamu 2 months. Ena me ne call your friend say me sister honum. Ena wo mo call na minister say ene odem be ba ni kurum. Ya hona ne maame ne papa ete. Enti your friend say eno no ka say wode me ko ni kurum. Enti your friend say wo no oba na wode me ko ni kurum. Enti your friend say ye ko ye no ye ko ne ade a chi ye no ma hu hwi biem se na ase akom bi na afa me na me ko nsuo bi wo mo honom no nsuo bi wo honom na ensuo be o mu krom na we hefa Gambia for Gambia sankole important. Okay. Ena ememu Gambia utimi fa esi chremesu no akosi idoma. Okay. Me ko honom no me ko ho na wo mo honom no na obia ba na me hu se bia obia ba na me so me hu de wo akoma ba na de wo ko so nim de ko enti me ni so tie me no na me hu se nipa beble aba etwa ho ahia na me kum ebe so me nsa ena wo de me ekọ hwie ena wo kan ni nyina kire ne se ade ye friend say akom bi ewo ehwie na me se akom de ebi ni me hwie no na adan enti ade chi ye no ena ye friend say ye ba akra ade chi ye ne ye ba akra ye ba ye nso ye friend say na me se me kwa akoto cement ade aba be ye edan na medam no enti o sister ho na asa baby foforo baby same ho no yo enti ho no ma pe na me fa aka afa mi ko fa aka na stroke ache me wa bankran na ukoto cement no ukoto ba na asa afa na ukoto na ofo ka na stroke chewo da bi na ma foka me kwa akoto cement ena stroke no eche me wo ka na mu nene kura de ba asem ne ye hie abi je wa shada na na me nsa abrampa dia wa asem ne de ye hie ne sei yam kura hime to nti ese wanya stroke nti ya fa ne sei nti na ma okasa na ya sa no to bo asetwa me ansa na je wa home me ba sese abusia asem ne nto aso de aka ne kura hu chen we na eda nso chen we enti twen yen na yenye nkrato mra sese aye ba na yenya ento aso no de afri awo ho yenkwai
wo to asem 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nurse na wo to asem e fa wo sie mu na fa wo na asia be si ase ho no se ho tichima eno ene fa na sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sem wuje wo ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketwa wo mu gi international awards agodo wo mu gi local awards agodo na no so na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa biblim hano ebili baby a gise 21st clinic nkwa wo mu dia bibiduro ene be so ya no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a wo ma gidi wo mu pa no sciatica ena stroke so de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 next 21st clinic wo mo sciatica expert middle nanga na wote ho awaya stiff sano ono kwano no jama wa bre akos senior mensane me mo twetweme no e mo yititriti mentumi ponso wo ne nwanwa enwa me fidom bae na me ka kire wo se mato 3p garlic mixture ba enti no bi ansa na wakoda me hu ya ne se wada se wano 3p garlic mixture ani 3p garlic mixture ema moja edu mwafusane no echeyi natural garlic papa bi ene edi aye aha mama no madam Fukofimpo ka kire me say work natural health for bi bidrobi amodiaba the firm 3p garlic mixture na mafo tu omo tu oguso no enasa nketoa 3p garlic mixture wo ko todwene waposo na asori a wo complain no se wonum 3p a ebejane se hu edroi enya mapemfo ema wo ma no fo anasa nkwada wo nyanya mfie dumienu FDA agi edwedie nkratso yi atu 3p garlic mixture obenya bi wo memo pharmaceutical shops and herbal shops for Piwak e 02489288824 and 02010000021 Plaza anyway, this year market. Jinameno, Yan is different type of jiname. The toby, Afwani, Afo, Yatateso. Yes, our outlets come and do Abyss Plaza. From the chair, Papa be a dummy crew. Share. Brashubi. Papa be a dummy share. Yatatu Yamano, so be Abbey shop, Bibia or Abbey shop, the topic cotton, the topic chair, a fofo la po Yatasu, black at this year market, Abbey's Plaza. Bye bye. So, what about what this is my secret. Give us pea capsules. And now I want to go from now on to move to my day one pen. Give us capsules. The baby was a mama. Oh no, I'm a lawyer. It's a lawyer. The mess of the if you are coming, the family give us cold capsules. See, this is the way the world swear. Cold, the do lip and when you know, Posa and Mamma, and my range, I will name you. Wouldn't give us cold capsules. Obey your free. Why give us cold capsules? And give us capsules. Hey, and give us free. Capsules. Remember what if you do what you do, Kronqua, give us core capsules. I pay for a batter, one more money for one and Quadawi if you give me an income. Prakasa ye duabon waswa ne dwumedi wo ni pedwe biara pondei ene na brabo mu hiyi pa enye prakasa nko nuaba ne haban bi ti se ko nsusu a abonyono media akeka ho nukra emenunu ahodo a ekwa anim yi ankasa prakasa ne se nuaba bi nom ne akeka brobudi afa abefo kwan so a ye de aye prakasa powder sisi ni pedwa na ba kwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkunate de ma ba ko fedwane anopa ne enumre anafa enkunate de ma ba ko
ɛwɔ ne nsuhye yɛti anɔpa ne adwumre wɔbra wɔgyegye awie wobɛnya preke se powder to King's Walk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Danny Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Asantua Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong Etufon Fre 0550 19 15 14 preke se powder aduane san yedru FD ahwehwe sankra to mu agi atum surprise Ejusa Herbal mixture and Ejusa Herbal capsules. It's a down completely with seasoning cocoa, epe antiwakade, and you jack a sopan and net, you could debrel. A yellow money member, and you cook Sicilia will broke a simple. Ejusa Herbal mixture. Any Ejusa Herbal capsules. Ejusa Herbal mixture. Any Ejusa Herbal capsules. And my member Gina Brand. Na na. And you see, I was saying, Sweetie, when you come on my neck, I drown one. What does ye a young chima? It's a living testimony. Corner Kojudi. I just have for. And the onion said, FDA, Aji, a Jodian Kratui Atum. Hello, me didn't grow fine. What to? Won't to me di. Wouldn't tira. Ebasa na etra say. Yaria wuni pedrianu. Ani pedriano pesa wa kutia yariano. Na enam say. Wani nwa wuni pedriani musa. Na enwa na ni pedriano ede ekwatia yadianu nti. Ema wani mutu. Enunti. Na wube hiya grow fine Herbal tonic. Aye di koko aje. Emeni pedriano miyani nro. Mawutumi didi. Grow fine Herbal tonic. Wubenya biaton wo pharmacy. Ni bia yeton ebibidru. Se wo peneduduro mu etua. Fresa ahomatrofo yi 0244 596 532. Openfo die oma kwada no fo. Ni kwada wonya mfie dumienu numu bi. MD aje edwadie nkratowo yi atum. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yes, extra long sanitary pad took the worry away. Easy. The new Yas extra long sanitary pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Feel confident. Stay fresh. Hi. Is this supposed to be that time of the month? Yes. Yes. Yes, extra long sanitary pad for extra comfort. Upon reading some your friend Yago, and Nancy, my 7 minutes of the Exodus Moringa capsules, any Exodus Dandelion capsules, if you Exodus in Sweden, never blow up for them. When you deal with the bit in your brow, now so we need to know what's in your marble, never blow up papa. So one name Exodus Moringa capsules, you Exodus Dandelion capsules. A drop my movie of your son you. Nothing, it will still immune system, not quit your walk. You say, if I did your Maringa at you, the Dandelion so, you mean, we Casabidru, and we mapping for, and now that I am almost in for, and now I'm far only in Fidu. Exodus, and more than city doors. That's a foul. Open I will think anyway finish happens. This will not be test bill and capsules. So the mawa, see cocoa, I will think why finish happens and estimate. Medicine will say why feel away or choir sabia. Every day say malaria. You call your mammy malam. Sleep by one of them malam say why feel. If you have no crime to see, say, look away Yamaka. Oh, Mammy Tommy Kibi. This is a sheer to move. Hey, honey, it's your brother and I can't son. Baby, oh, my baby, everything you are.
Shannon, for about time, all my abofra no for, and I abofra only in fear to me 18 for surgery. Our pharmacy shop, herbal shops, and over-the-counter medicine at 0599 415191 0544174461 and 0208 161800. Herbal life care, body therapy, body massage, and also aesthetics. Oba, we provide hair, big bags, body brightening, and also we present appearance and look attractive. And laser treatment for all kind of skin conditions, say stretch marks, birthmark, dust spots, and I do when I'm about to any for any show more life care or at the mouth. Life care. Yeah, body management. And I say weight loss. If you are not overweight, who has a slimming down, come. Now skin or another body. It's me a young for each our life care. Life care. Your Kumasi Edwin, Railway Police Station. You need just for construction and an air direct opposite. Message of life care. Our 0540 588731. And I say 0203 189090. Life care, your life expectancy is assured. Awie adeshemaima yenamwa sena yamamumo ne twen Sompa TV sunie dwumedie no eye Sompa Nkomo Ebola na awie Ebola na ye de ba ne munye de awerehosam nko ani awanwasam nko a mama na yene ne twetwe nkomo no obo ase ena ofiri ebaye na wakotena ne sister mo 12 years wanyini nti wafa be ma oni na kwa akotena be ma no enna nyinsen bosumi mienu ena be ma ne de ne ko ni kromo Gambia na Gambia number 1 na ase number 2 urefi Gambia bia Gambia okoya akoma kofa no ewo ho ade achi ani kro de na sa bankran na nkran so na okai bro no anamo so ani e wa antieku wana na sister mu nyina wa na se ho na me kwatena e same edo kwatena e okay enti o ka se mo no se no wanyinsen bosumi mienu ena same de ko ni krom Gambia ho no ya akom kofa wa o sabai nti o sabai na akom ne ban se na nyinsen ne nse ye de enti eno no ba ye chinde na si ye stroke na se stroke ne chi wanyina na wa fa afuro okoto cement abaka mu na stroke achew enti ho na ye fe ne say nko omo frefre mikunu no ena obae na ode me call hospital ti omo ne call hospital no frɛ me sister no ena wono obae nti obae na okache ne say ye say stroke acheme ena ye fe ne say omo de me ba fie kurampo manhu ena omo de me ba fie enti omo de me ba fie no na ye fa ne say no omo ka say be ma ne ka say obekọ baabi de miako wa hwede to wa blabo mo akoma fa wona nyinsen so wona stroke asache okoye no ene ye man ye ka cha ne say wonye temp queens oba o mfanto machi enti wo baaye no enti wo ka kire Mr. Mono ene wo say wo mo se wo mo mane mfanto machi o sister na akotena ne nche ne se samia fa kire ma wanya akwankyere anase yama na akwankyere se o meye we no o mo ampene o mfam nto machi enti ye fa ne se wo se ne ye fa ne se mam ko baabi ene wo se ye mfa ayi to na chi mam mfanto we na enti ye fa ne se free ho no same ekoye no enu anu no enfie be se nie ye fa ne se we yanya 13 years oba ne leti we ya na unyinse no na akomfa no elfa wa o sa akonya stroke wo ka mu nyame nku ne ho fe atwa mo mfa ne ntusu
abaya so no sa isafo mu de omo hu na na ahwe mbetete na mangubu no ebera wo mawe nso ne ye nso ne nso ye korobi din kafra wate enti sami free ho no we na nya be sen ni wo nya 13 nti be se 13 years e ko 14 years ni hu sami bi ompe how enti ya fa ne say baasa no ena bombe fa me ko amanchem o ma me mo ena me ko woye no ena Mr. Baho se oba behwe me enti anajo ni obi adeda ti wa pena bibi ewura manu na meye masole na meye enu wase adai na me se bibi ewura manu enu wase be ko wai na me suyo enti ewo hosa na etwere asan aba aha tobo ase wo sister ne nya mewura dem wo ne tie ye na obi ana ya haha no ese wo ne tie na hu se sister ra ejina ho ana se owura ho na nsa na de kro no ebe wura wo mu anema wo epene so sa no na ofiri akra aba se oba behwe me owura dem anadwo na o se na mo ada no aha oba se oba behwe me enti anadwo no me ne nwie ni nyina ene ekodae okay aha enti madao na bibi abewura manu na net sen mi de me bibi kro no net sen aha na ewo na me so masole agina ho na me eno wo se adai na me se bibi ewura manu eno wo se o ebeko ena me suyo enti ade chin ya no osan akọ akra no enti na we no baby atwitwa afa yi die unu ayade yakopa drama ne boyfriend wenye ukunu ne mpa won ne tianka ebe dane awade wakopa akwankyere yade kwan beto akira ma yade na kwa sister se debi according to ababa we yo mama asemi na wasa aba abesira no sa wo ba ye na anadwo na trust aba anadwo no ade eche yan so apaba me no anything enti ya friend say eye misano ana mama meti nyina atutu no osi atutu utimi ka se soro no na atutu ana ano kra de etimeti mi asre enti utrase mama shwanim shwanim sre mama ya be se ehwe sa osi na atutu because so ase de ende me hu se atutu sre mama sre kakra meshe ba wo fe pa woni misa oba ne so se woni misa same kwa ye ne ha wo ho kafra abusua bi mu yetena na o kafra wati people wanim erade wo ho bibia beyeye ontimi kra nhye ne ho so eya eno nti no ebia wonso kafra mama kafra wati kafra mama ya kase wanya stroke mama betimi apagya wonsa mama hwe say ya na wonsa no etie down ho timi fanya hwe 12 years ye ko 13 years yo se no ye buy no na aka wa bedru sei enso say eya me ya na atiko enya ya de stroke kan number bi enam na eba na wo de no no so ye wo ho akwan wo ho but wo de na kwa ye ho nam de na krokro achew anase wakoma ho sensem oho aba ho woni padua ni mu akwa nyina dan soso a bomode na sensem Herbal fo ni kire ho
na wontimi emo fresh my capsules and na fe fresh lady capsules na ba bema apese wase ho no emutime yire na ewote wine pacho oh yeah bema oba tafro obema no na ensanwan ne ade a pacho ya na ehye nkunan asopoti emu se wo ye ni se na afio be na nsan prekese wo ye agish adne so ya na ka se ye wo den so na ye wo ya pacho esa fire de ne nsan ye sa ai ye pa konkode no na mum de ya de wo mu de ye mpefo ni kire mu e wo sansam Herbal ho na won to ase mfa ma friend 0243 459 na onye wo so na obakwa akohwe na wanumu enimonyam no CPS ita wokasa no watimi akasa wo mememu anase memu ama obi enwusa mpase de biba mama no osere sesiai osere pa wo de ende wuntimi nsere sare nyina ne se wanumu nka no enye wo se no se de nhwehwe sitia no krampo aye bibie wo ho pacho fani nyina da ekwadan Gengime Dental Clinic obu akra wanya ha won sintina affecting abodwe obi de affecting the jaw hase adase na pantai ne nyina wo ko obehwe na wa polish wo sene de opese wo sihye ene de wo sisie nyina obeye de amount na eye Abrepo Junction Total Filling Station echi ena won sabe kan 0459 139582 Joy Cam Roofing Company Limited say and chance assault ni nyina da adan kese enkuma ne adantemo no enyumaku ahodo nsafo mumrai na wone mo ento kese sebe obetimi aboa mo amamo dan so boni nyina koye di amamo foni chemo nkraka so kuma setachi masunwane tamale boga ena wa na kwane wo mu enkodidi nkomo emfa wo dan na wasie ne so bo ho oba friend 0540125816 na waje wo so yenko Robert lubricant oya hodo ya edigu ka so to makesi adantemo ene nketo mu nyina da ne papa mu no eho ena wo koje ede efre friend 0592 350916 give us 3 capsules or say bema would day your no nedro enie na give us co capsules and so your cocoa yam team is ya de dro give us mesha ya madedia a typhoid near 3D no and no so ne de na give us semester so boa ss ya hemu me bibia koye 0543222470 boso mi aso oba mesra bibia bekoye wabra ni monyam bi ebeba de ama wanim guasie bi ma wabra wankasa mo jare ntentre fa ho na becheche ne ma ye de ama wa na Leicester Ghana Limited wonya sanitary pass no e na wo kwa kopa bi de asiesie ho maintain wo monte wo ya wo boy timi bo kama na chese ama wo de ho nsem no so ejina ye 0501 390337 na bibia so enkoye enfa emma ebusuafo ne che midimafo Herbal hospital midimafo Herbal hospital wo ebu akwa tano ana agogo no wo ebu akwa agogo o se Dr. Tam da so fa wo ya de ne bra no fa brento so ma stroke diabetes prostate ene de keka ho bo modern afre 0244 774282 na Ezados was said diabetes ne hypertension no kwanfofo cry ya wo fa so to ase no what the aba Ezados moringa capsules and afa Ezados dandelion capsules no wono mu asanya de wa we nyina betu ase e de afri of 0544 447033 of sister yemoja eyedro mpacho eyedro emma ya wutwa ya wodie ene yensabuo hu no bibi nkoye bibi atechema wadro ni Medpoint Pharmacy Limited and odi abedwa man so ebusuanya bi ne fama oba bia wo be wo wahya ase anase wasi ne nsabuo kwan so na entimi moa wonom emma panyimfo ya wonom so emono posone ha wonom no nya binum ebebo 0596 607 858 na mayenko Tabita Clinic na yenko diabetes prostate infections no yenko to ase ewo ho yade nka yenyina da wo so ano ebusua foni kiremu ewa ahojo da by Cindy's Junction na ekwaje ayaresa enkrasunwane takrade ne takwanso no wabo won sese wo ho 0202 347 647 Life Care Clinic and Medical Aesthetic
for ni kyerɛ mu wɔ hɔ na stretch mass ahodoɔ wonam ani nyalewa ahodoɔ no nyinaa no yɛayɛ ɛyɛ surgery bi max bi aba bɛdeda wayɛ so na honam mu bra na wonto aseɛ ɛmfa ɛma na ɔwɔnku ne ade a ebetimi aboa ama honam dua no nyinaa so bibia akɔ nyalewa ahodoɔ nyinaa so wɔ ho aduro 0540 588-731 wofra obeja osona wonewo edika subom Mayenko sister spices ho na yaduane aye na ma yesimi ahodo your love for ne fried rice de wo ye bia na aduane bia wo ye bia na ho spices ho a obetimi dia ya no so na de kodwaman so ba bia okwa wo se sister spices ni bi na 0243 535025 ene wonom eni kita ho French homeopathic clinic wa ahene makokɔ bi 18 mu ho kona wonne wo ento kese na nyalewa ahodo te se asthma yade waposo arthritis no diabetes ni pressure ni nyinada won kan ento form fama 0244583859 Bishop 75 Enterprise a good day and pemprada papa fear ne ho bomodian na fo ani kyeremu ewo emrom Kumasi Adeshia market wo na wo be ne pa Abis Plaza plot number 17 na efri utiri so kopɛ mobora no empemprada biada ebi wo ho 0598 585219 na ye ko pempempena de ne de e wo se nyanta de mpaboa ene akade ahodo ye be ma ho siesie na CP esi30 Sarakoba Unisex Fashion o sebra na eye Obenrom Hotel so ame no wo Enrom Hotel oben ho pa na sa Sheffield station no wone no na edi anim hwe so mpa ba bia won pempen so no ye ne no edi anim hwe bi 0244797215 na kope mema trousers material one bi wo already made wo ho e manta de aye fraud de any engagement de enema hodo bi a de siesie ho de ubenya bi e de free mass Sarakoba Sompa Hema enchen Kalistic Company Limited esien kancho se Sahara mixture no ene ni chi capsules no aba waba insufite bi free wanemu ba rush se gugu wanemu nyinada anase krokro bi aye ho enemu nsayade ahodo no nyinada ebetimi aboa na waje eye Zahala G no capsules no so ebi na wo de aboa ama emema nso no bibia timi akoye e de ama 0246 348334 Edusa Herbal mixture was ma dance nie for ni chemu e wo so amemazi macro Godfrey session ho na kwaje nupa hodo no de wo bio eduonu ne akire no de aba eno to yade no ene de ekọ na kwama me Edusa ho ne papa Edusa na omoma wondro enfento nyalewa se 0500110115 na bibia enkoye emfa emma message person we senso wono de ya ye obi nso so ayiro ye anyire me pa cho ya na mega cash lucky box no na won so watu bi twabi na ewene osien kan cho say dial star 426 *6# obe dial star 426 *6# ewo phone no so na wa select option 1 lucky box no na wetimi choose the opese wucha no na eba se pewunya dia na 5 CDs wo de kwa akodi sika bocho na wetimi dia hwe wo how fa wo 18 years away won ka ho bomodin afa ho shem na bibia so entimi enkoye emfa emma na ema ya mo ankasa mo de mo adwene mo nyansa ahyehyɛ adwuma de ama mo ho a mo biebie nwuma enso afa ge kocha ho ene nsan adwuma tete ye ho no ede aboa wo mo a wo mo so afa na wo fefre no o kyerɛ sɛ ensem de bi abade ama mo Absa wonum ne Mastercard Foundation atokese ede eye loans ana besiabo ede ma enipa wonum te so babiebie nwumakuo enketua ne adantem de no eno ti no oba obema obesia ama bibia koye di amount Absa wose ne omu ni dwuma na bibia nkoye wo sikasem ho emfa emma mama enti una wonim samenso ne busuani bia ya ko hon de minim wo mienu kwa mo mienu wo samene nesta mienu ne sisters mienu e wo ba wonim wo na wonim wo numbers
na menim wo mo na wo ho talk akra no watimi akwa na se me nko ho kra se na ye fe ne se na mehwe mo na mehwe mo na me se me ba aha no ma ba be ka a kire mo se mo ba hwe na mame a enti ba ye nyina ne se ye mo ne hwe same ma wo nti akora wo no hu ne papa da 12 years 13 years simple eya say na okosuku a ne nafofo no de complain bi ba se omo ebisa ne se woni papa na mo keka nsem bisa a kire no okay oba aya na obisa ne aya na obisa ne papa ase wo mo na meka ni nyina a kire no eno o ka kire me se ma mi dem eye se mi ni papa eye na me se wuni papa eye se wuni se me nya me nko na memma enti wuni papa se wo hu papa sana obehwe wa na wahwem na me dem ni enti ya fa ne se obi blood ehia na wase hu ofo no wa mani sika na ko school mu so a teacher ni no aha se ma sika oboko into okwa kakra bra be na ya wase ne ho ofe na mani sika no on ya fa ne se bebele ne ho de ya fe wase opa won so ho efe pa ho efe oba ne sew ekwa ben so na ya wo fa wo hwe no unya sika wo ya fa ne se na me pamade stroke na chi nyina na otimi de pamade na me pamade wo akra ho okay wo shi asame no enti na me wo container ana me yes wo mo ton container no enfama me enti wo mo ton de ma me ana me se ene me de be ye kiosk me baby na me de nyoma na gugu ena wo mo ba na mo abeto ne ma ben emu ene anwa ene beble na me nti wo ya fa ne say no woko school no na wo ka che me say obekọ obekọ boase school enti se no nyina no emu ne da so wo ho udwa de ne da so ya fa ne say emu no ena me kọ boase akwakofa bi ena me ne wo no so no wo te se hu no wo chen we sei nti me kọ a no wo te me so nti me di skano usika kwayilai ahye me ha se nti me ya fa ne say driver ni ka cha say ya ma ni sika ena me di sika ma no nti sa na afa me ha o de shower boss oni mo no akoto nti ma me bi ho sister bi ena efaaye nti o faaye no ena wo so obisi ti ya hu eti edru ye no ana mo se sika no kra ana ya pere se driver ni be hwehwe mu a wa hu sika no ena me bae me ya pere se me full car no kra po wa nyim sika ye be sika unyini unimo papa wa gudie mu namfofo mu ene ablabo ne se na ya na esitie ya me ko school ma se busam se papa wa he fa na mse da se mpa jo papa minim baby o adentina ya mo bisa so papa wa hin say to de bia mo say ya yemfa ya formula o ma mi so ya le kakra nti untimi mfa ne nko wona afofo no ma mbo to de bia ya nkakra no waba o de ne ya le mu nkakra esa aba PTA wona afofo no obi adi agura pa ma wakasa bia woni papa ana hu se PTA meeting e koso a obi ne papa fo ni bi ba se na ya na watenka ne sitie ya na ya me ya se me ni papa kasa kesi mame ya na ya me ya se me hu me papa
Nti so pese de be na nke ya anka wani beje pa. Mbese nka mma ne beheme. Usuku kromo ne books to mo na tesen. Ya maame na nkasa ne to mame oton bidie na odi ato ama. Ya pamo say kofie because say wanya ya ka samo fa bibi mra school mo nsa nka ma wa ba fie. Pa cho David. Maame bone homodin nti. Kwa mo na ye ma osika no. Ya say to de bia maame ama miska. No busa me ana odi ama me. Asa no so ya no pe ma ase. Your friend is saying? Sir Rich. Oh, well, for school be more. I grew from DA primary school. Me want some cry, men can't mean be sunny beam. Kwa kuma to ye mwati. Papa tiasia, obeba beshisho, wati. Quite unfortunate, mama nyane picture bia. I don't see so no one picture. Oh no boy, more picture. Say I braso de dey atwa picture. Ho no no, ha me yale no. Ana omo ofa me. Ekwo nti me ni o manyina wo ho no mo. Wa mo man fa no ma na amre o. Ana ya fa ne say wo mo fa me ni o ma mle me no. Ana wa fa ni o ma mle me no. Ma wo na me say wo mo fa me ni o ma mle me. O mo ko ya asem o me kan say obi akoyia. Wa mo a Mr. Mo. What is stand your friend is saying? Wo your friend is ade wo your friend is stroke chi no. Stroke chi no. Wo say ade wo ba bi wo no. O kan say wo mo mpa me chew. Ahom be pa chew. Wo mo mpa me chew ma no. Na your friend is wo di me bone. Wo ba be wo na sam wo kan no no. Sa ho amompa wo chew ma no. Mr. Mo a wo mo ko ho ko hwe no no. E na wo mo kan say wo mo di me bone. Enti wo pa ma chew. Enti wo Mr. Kurempo ba Kurempo no. Wai wankan. Enti a chire ya nsa na wo kan. Na me say me de mfa me ho. Obewu. Boni akatua no wo. Ma me meboa. Nya boni akatua no wo. Ajo me nsem kra. Ebeje wo nsem nua ba fefe. Sem o wiase o. Abusua boni mu yetenana. Wo nua, se wa yeketo na asese wanya be ma ama na so ni mo no. Same no ye good pa wo ho. No mpe ma asem. Wa ankasa ho ofenti ye omna sabo abese. Or show Benim say I was say, when they said, oh, to young or idiot, Bam no better now, but I forward you said, why you greedy. As a Bama can't send me you. Yanko, Yanko Ezados for we most a woman to sum you no fool. And no, my body a bend no more than my oba of for patch of memoir quaba. Patch of when I'm Caba no 3 fatal. Mamma Quando Cabana Street. Why they say? Why am Comosi Medria or the Amidofo? Medasipi, Adeshima, Mamma Mamuna, Moa Hachiachi, and baby Biamu will be a Nase Una Naya Semete Hadia. Now we need to say, those group of companies are that room. Enti na maba betena se na onya tie those group of companies ya ye de ye meton wadron fam ma na mum ye de ayaresa ena ebrewo those group of companies ye dance wo bebusa se den na me dance bibi bia de abadwa so bia ya de a ebo nipa a adanse ye ne de ye se ye brumu dia adaje ebebo yen those group of companies ma menkai o medofo say yen ne de Exodus moringa capsules abadwa so yan ye de Exodus dandelion capsules abadwa so nienti ami twum di ama osa ne say me pese ohunu say eye moringa krogen na dandelion krogen ye de afa befum fidie ma ye ne kama e de agu ne konkomu de sumo nti na adwama so ba bia obefa bia wo bia se Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules ho adanse ye ne de na ne de bia ya mesre say wo twen wo phone sesi na sa wo hwe wo phone ne so a ade ba kwa be hu afa moringa ho ne say wo bia wo say high blood pressure
low blood pressure yɛn no kyerɛ sɛ yɛka asɛm no a yɛnim nea yɛ nan si so nhwehwɛmu kyerɛ sɛ moringa ɛwɔ hɔ yi ɛsa yareɛ bro 700 obi onim bi anim ɛni akyire kora kyerɛ sɛ dandelion so deɛ yɛsi yɛ boro so a yɛntumi nka but mepɛ sɛ yɛ focus on one more high blood pressure ni low blood pressure enuro bebree wodwa so a obi adi adanse sɛ nedro netumi ɛsa yadeɛ yi ɛyɛ high blood pressure low blood pressure etimi to ase ma me nkyerɛ wadeɛ sɛ wonhunu sɛnea high blood pressure suti a asɛm wa make hwɛ a wobɛfa no wobɛfa no tra pressure etimi ma sɛ bi obi ntini kura wɔ ne tirim no ɛpaapae na mogya firi nanum ne ne hwene mu ba medɔfo hu bi da ɛno nti na me ne woto nkyia sɛ wode ayi phone na hwɛ nneɛma a moringa etimi yɛ wo wi ahwɛ de dandelion na ankasa etumi yɛ sɛ yɛbɛkɔ saa nsohwɛ wei mu de mi susu sɛ yɛtimi hwehwɛ exodus moringa capsules exodus dandelion capsules yi bi na sɛ yɛpɛ bi de yɛn ho to so a adeɛ nyinaa bɛwie na adi aboa yɛn deɛ there were exodus moringa capsules ne dandelion capsules ho ne sɛ wofa konko bi ɛwɔ mu 180 capsules wow asɛm we what bi da edro bɛn na ne wodwa man so a doctor ɛyɛ edro a ɔno no bɛyɛ ne bebrama sɛ nom na da bi wɔnyɛ ne san fama wo pɛsɛ wo tontoa ne du no wa kyerɛ sɛ edro we deɛ wonom ntoa du a acha sɛ ntoa du na sɛ high blood pressure ne low ne kɔ da bi ɛna hyɛ ne nso ma me sɛ high blood pressure low blood pressure saa yade a mebɔ so yi ene baby a obefa bia ye manage ye sorosoro no na dema wo ye nto ase wo sorosoro no ma bia se wabusa wono ma high blood pressure ni low blood pressure edi wono mu nya abre bia ya twerɛ drama se dro no wano mu ana wo wu enti abre bia metu atiefo ne ahwefo fo se mepa akyɛw edro a ye de ama wa ye ka kyerɛw se de bia gi se wonom no won kwan na nyina no se dro no de wo bɛkɔ adaka menem enti hweyie awia mi ma wadru ebetu yade ase eno ne exodus moringa capsules exodus dandelion capsules nienti ameka adro mienu ho asem de kyerɛ wono kyerɛ sɛ eno no eyentafo ye number ko nya ba ko enti sɛ wonya exodus moringa na wo sɛ wonya exodus dandelion no na wo de ka ho na wo bebusam sɛ ye nom ne sɛn ye ya dɔso eno ɔto anopa wo sɔre a wo fa moringa capsules konko na wo bie so abeyi mienu awia anopa no we moringa capsules ni mienu a na wafa dandelion capsules ni nso mienu aba be ye nan anopa no na wabɔ okay me pa cho awia mienu abeye 4 wabɔ anwumre nso mienu na hya ne nso ma me se edro ye no mu ansa ne ye didi ne 1 hour achi enti mienu amaka kyerɛ wo fa wo yesa wo bɛfa no wo bɛ fedro no 1 hour time na wadidi sane ye be ya obenya effective results ena wonso a all setete wo bedidi wo didi a 1 hour achi na wano medro no na acha 2 weeks e wo se ohunu se high blood pressure low blood pressure no aye normal ama wade ho me pa acha diabetes nso ye yade a e ha yen diabetes obi wa ne de na dum pempen so ekurokura tu no waje ne ho anje edro bia ni dwa so a ho adanse sene exodus moringa capsules ene ne dandelion capsules amene wudi ho nkomo awie enti sa wudi hie bia nya diabetes say ye type 1 say opa amane nya type Z gisa wan hwehwe exodus moringa capsules ne the dandelion capsules yi bomoden na frem panyimfo sa abre yi a wotemen kan na enupa mi di ho adanse de a kire won so beje adanse ni bi na next time me ka won so wahunu say asem America no no do bomoden na frɛ ahomai doctor number na mede ma we doctor de wunya frɛ ni say pe wo so won ye wadakora na obesori no waje wo so enti doctor ahomani e fa na frɛ no 0544 44 70 33 0544 44 70 33 0537 45 66 65 0537 45 66 65 wodofu bi asthma agene shebra shadakem ubebusa sa na asthma de fa moringa ho ben efa ho sanse moringa dandelion yenu a etumi ade nyina aye eno ntina meni wudi nkomo medi kan na oto nchia se wonkwa na wo fie sa abre ya wo de frɛ nkwala na fa ofo ma wo mo wo se ha je bo moringa busa fidikasi ma me se moringa ye den kwada ne baburu ma kyerɛw ene ma etimi ye no
eye bebre no ntina make a kyerɛ say asma hwehwɛmu akyerɛ sɛ moringa ne dandelion ka bɔ mu a etu asma ase ya akyini bi ani ho enti me pa kyerɛ wo hwɛ me ya wotie me tutu mirika entina se ma na wo hu sɛ aduro ya me di ho adanse ya de kyerɛ wi yade a me bobɔ so nyina ya yade akɛse bi ani wa esua enu nti obi tim gusa sa na me a me nyare esedos moringa capsules metimi anom bi wo betimi anom bi san sɛ yennuanom a mo wɔ sirim sɛ wo de wani ato fom ahwade a wɔn mu di hahama moringa yɛ 1 wokɔ na wɔn mu di aya abomu titidi a wodi wie na ɔtewa ɛyɛ akɔka ne ntɔkwa ne hwɛ medɔfo wanhwɛ yɛ ɔbɛboro wa yɛ otiri ho fin enti moringa ne dandelion nankasa naturally a supplement a se hwen ha okra na so be hwe ho ye na dialysis ya yeda so bebrebe se ye hunu yanka samre ye nyina ho so ho ti me pa chaw yemmo ye yemuade krampo ho ban he se ye wo saabo me pa chaw se ye wo brebo Exodus moringa capsules ehun adanse na mini wudi ehun ni amado so me se me kan daje ebebo yen enu nti wo de ma me fa number ne nsa ama o dafo from e ba ye bewuram ne adi hu nkomo ne bebre enti ena de yen fa nto ho wo temenken wo de ebo moden he pen bi akora bi twam kra wo se won tworo ngu ban ho mfama o ekire frene busa enuro yi mu de bia me kase enuo ne dɔɔso na aduro a ya hyɛ da atwara ma wo se de bia akoto se aduro we eno na beboa mo wadi nkyina kye me dɔfo ma mi e papa yi eno ene bewie wo mesrew hwehwɛ Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules na eno nkwa ne aduro a ebeti na aduro a wo bible mu die ehun kyese ehun senkyere ni die eye bebre Fred doctor Sabri 0544 44 7033 0544 7033 ne pacho ahomen so ka ho bi 0537 45 6665 0537 45 6665 me pacho wo kuma sana atemen kan de wani bechirim wa pidank Kolenak, Danny Farmer, Misty Herbal, Tinatet Herbal Shop, Ebi wo Sofo Line, Enstroma Herbal, yani Asempa Pharmacy ne di animhwe, Tafunhya yeso Friends Pharmacy, yani UCC ne di animhwe, Mampon Suta Sewa Herbal, ye beje wo so Top Amazing Herbal, o Tafo Methodist ase hwa ye ginemu wo ho, Kwanongo Isaac Hillside Pharmacy wono no waginive, Living Home Herbal, ensusu ewo bi, Kwanongo Kroya na mijina ni antia kobam, unyadru hwa, wo begini say bam Olson's chemist wagene the race course Kumase Green Leaf and so water for 4 miles on a high sense the animhwe Green Leaf krona so kronom baby a to bandits pan on monso de bebre kwa life ko krona ebo kwa Oasis Plaza ebi wo ho life ko tano so ye ben multi credit open dodo to na wo sunyane dia ene awraba min dia henkan Green Light Pharmacy obema obebrebre kum Dr. Clement Tema Nana Boache, Little George, Ashaman, Ekus Pharmacy, Accra, Okanshi Drug Lane, Nafe, Tenatet Herbal Shop, na Okanshi, Honyetia, we say Oko Tenatet Herbal Shop, Brahone Kotu, Mepacho Mankesim, Jeff Herbal Shop, Ibu, Takra Dinim, Dear Pharmacy, Crisis the answer, Nafe, Ben Yak Pharmacy, Mepacho Tiawa Fahumebium, Ebiana went to Miantro, Fred Doctors is here, 0544 7033 0544 7033 me patro ahumeka ho 0537 45 6665 0537 45 6665 me no from our free say Exodus group of companies ye yen ene ye assist na pa Ghana oba pa ya dase ya santo ano no wo ba se wo na wo yam aye kura patro kwaji adro we bi why me ana me di ho adanse de a kire wo enim de ye ho ntia kopa bi eye Exodus moringa capsules ne dandelion capsules no na ye kan for de amawo awusia mama asem no ye wie mama e de na apese ye de bo awo mpese mikunu no mo hwehwem mama Mate. Nana.
Mami tia. Ya se ya. Mami tia. Be boni be kumbone fo. Efi abosi atwa wo a. Eya. Eya. Enye sie na nka mama no ope no. Denso no. Sede efie aye no. Ekope yade e de aba ye no. Eya sem. Anoatia, mayen ko ni sei. Obi benya na firi yade. Obi benya wo a na firi yade. Eya werho sem. Mama asema o kan yade ni nti no zentiti so bete ya asema eya. Mama tia obanyem na onyare mpo na ye den. Na wanya stroke a wonyem. Mama tia eya asema o. Boso men kono. Moya. Osoma konim. Enya stroke. Edi abewo. Na sama apia. Baby obia no. Esre no. Gambia. Yesi won wo. Baby obia esre no. Wawo akra me na nya mfinsia edumiensa. Yesre o. Mama no de se won komma. Ofo wansra ho abufu a obebiri ni. Obebiri ni kro. Stand the oye no anye ne ye. Nanso no. Omra. Se sie ni de. Akoda ohwe ne papa. Okay. Mama izusu anya stroke te dem. Onya adwuma. Ebede no tima ha akolai. Mama tia wanya 13 a okoi. Obo wana aba ma bi. Na o se ya ne ho ofa ya money sky. O ma sati ni se na afi kwa wie bone. Enti ebesre eye Mr. Pia. Baby obia no. Omra megene ba no mehwe mama tia. Me da se. Me se champion awa na yankwa a. What need you go fie and nkwanhia ya wakoko hie no. Munya nkasa ya kwampo na matro ha sese onua no a na ye ne sa. Me kra no ahwa na me nida. Onua no na ye ne sa ya cheso ohu be ma no na ye se ahoya aba. Na so sompa se be ma akofo oba no ayare. Wati ahwe so akope aduro. Ade ye se wo ye wo nua ye so agya se omprema wo mfa ade no enka no. Na chese na chese no na wase nyinse akwakwo wo wotene ba bi sa de yade akoma no wase akwakwo to no ebeko ese ebebeko ukwo yade obi akwakwo yade chi apena na sa san wachi akonkran ehwe etu nyina eye me bom nsema onyankopon ese ababa no wono so yade ni bi achi na obi wo ka nanu mu ensem entu onua se wodi bone a enye wadwense obefa ho tototo fi se bone ye odi adi no. In fact, na de ba konsume say, si ene be ma na wo ba etan ho no mo a, photo de ya de be ya ehia pa. Photo wa se na de to afidie so a, ka ya sample se ke be nya be ma no. Na me ne mi su ene say, o mode ne ba no wanyini. Na won so ne nsam mo nko Gambia, kromo ho no mo. O nko Gambia ho no mo a, wonu ama no mienu na. E say baby a mentwa wa no ma me. Baby afie ni si kura na obekokora na ehwa abi. Ikura na samina ode kono bet wonu amane de o se wo mu ewo kura Gambia se wanye kura bi se ho bi na menim se Gambia number 1 and ase number 2 a wo se woni mo wo kono wo wo free memo kwa nkwa na wo ede ode okaya no esuo no ewo dafo omode bre ajibi atoso mama ye fami a entine ya kan say edini de ya bebo na ne obetia ya woni ni bia so ne mfidu mensa no so de ache enti se ya nto na mo anko hwe no akura na se a wanye ye ebe ya de kakra ebe ya de kakra se kromo nyomo friend same okay entine me demand be mate mama Beatrice Odro no Ebusia Gambia for Mesra mo se Gambia number 1 no se Gambia number 2 mo amutie wo ho madaroma abrantie bi wo ho no de same otu kwan na otu bata konkran be se samoapia na dodo na nso enim se wo de but same na bi beti afre na same tuga pacho se wani etwa no so na onim ba bi owo a wo se ne baba fe o sha oni 8 o e man 90 embese ade na nim beba fe no wa na no wa same no wa no osun not saying describing me not saying o watching me no san sun tuntum
Okay. Eti same obi a wonim nu so ana wate ne ho popo na daroma ye production lines no ene guso no na monfafa enkofo so frɛ producer so mpɛso mo boa no acho ye nsreye na mo e kama koma sem betimi aboa maame acho momoa no na boa wunua wo bla wote ase dodo na na efrɛ minister DJ se o mpɛso mo boa no nti production line no lines ne guso betimi ede wo mo anafa ho so won niema bia so e bia kwada no so kukuro mu niema entade anase bibia betimi abo mu mienu asetena mu a eno so de ba beje ne yada wase number ne 0541 126 626 0541 126626 0541 126626 and 0242 056978 0242 056978 Onyankopon hira momo a manya akomapa na opepa sem betimi aboa yenkwa homa no so ansa na ye for happy birthday Emma Boahema ya wo top eye care so amekuma se ha we free or say to ya dodo na friend possible oba pa Onyankopon koso na Rosemary na modena to so me pamucho Boahema top eye care so ame or say to your friend possible say mo awoda die pa Onyankopon hira no ma kwatenti ahoden ne apomudi happy birthday to you Rosemary Fum ya won so wo agree kachremade we fi wankasa wo hokani yeru akwese frempon dodo na friend kidin chain oso do papa ye frado mu kwadomu erade mana basa no so wo so na nsentwene so ani wachi ewo won kwamu di wona men ewo Yesu din mo ye for happy birthday my Rama ya wono so easy beauty salon ehwia na nasa for kantanka Sompa TV na ose ye mfama we de em say ye nimu ho a meboa 21st clinic ase ho na mo ho na Sompa TV ye ba no ye nimu a omo ye ayi etire style bia bi pedicure ne medicure nyina so ne yi no facial yi nyina omo ye bi onti ya no akoye make us ho ya ma happy birthday Rama erade enkoso enhra easy beauty salon madam awo ho so mechi oba akokọ ebusia 0451 931 0551 931 0548 931 0548 931 fresh wadwen semienu ebegu bema so ya to de srani abasa no wadwen kire wo ho no na yenkọ yanim 0551 931 network nansan aye bibie wo ho AMTM for Bekuyen 0548 931 and a 0551 931 be a befree biano ya bejo so no wachre wadwen de free mama unu ya ne de nyame ne ku ne ma wate omna samoa se ne tamfu wu na sima kokora achi onu su wu awope nyame ne obuafo wate Meda from Pacho, how would you be aka se free? Many are persist with a Aguna. Pacho mi entio. I want to know. Tole mumno. A camera in the water mumno. Emma, Mister. Namaka Santakan, Emma Makua, a good simple of a family. Na dia English in family na mo ni kan bon so but mo bo se yan go ya yesi abrabo so na sa de na tumi die ya de nan kasan on fa to tumi die da okay yeah da se papa ye Onyankopon koso nhira se won so wo bom pa ye ni bidi ata na che rade be ye ne ho nsenkyere ne ama wanwadwuma nso so asi prophet Paba ewogidie se bibia beba ewieye ede ama no 05519319 says 0548 ne nya adwuma and 0548 mpacho mo frɛmfrɛ no so 931931 0548 931931 0548 931931 no na ye adwuma ba ko no nya adwuma nti
yɛbɛhwɛ na yɛde asi yɛfa network ne mo mpacho yɛde si ase nom na mama bibia bɛyɛ fine one patch of production lines no wa wo ha ma ne opese ode ba Sompa Nkomo so no wobetimi afre na gu screen so no anase wo mo bi de boa mama ene ne bɛyɛ a bomoden a wo de fa so anase wo fra yɛbɛhwɛ hu kwampa yɛbɛfa so ntimi ma ahase no famre no kwa ba bɛgye 0541 126626 0541 6626 and 0242 056978 yada mu nyina mo asimidi